Elisa Maburonia.
Unyame be kura na yaba na nimi. Abraham Nyankopon. Isaac Nyankopon. Jacob Nyankopon. Asidanka wodi da. Amen. Da wa se kan fu so din konkon na monyam. Sa ye ope. Na wakwawa Jacob be chi ne mpanyimfo. Eya adwen se afinsia yi kɔ na wie yi. Wode wo man yi baba wanim. Na ye ho Nyankopon. Ya be sra de e wo wanim. Ya de sra de ba ye ne se awurade hu ye mɔbɔ. Awurade hu ye mɔbɔ. Fa ye bɔne ne amra to nyina kyai. Unkoa na yayi wani so bɔne. Na wodi bi mo kasam na ho ate watemum. Ye wo ye mumuyam. Amumuyam ne na ne agya nyinsan ye. Na opɛ de kora wɔ yasewam. Enti awurade be hu ye mɔbɔ. Fa ye bɔne kyai da. Yasra bɔne fa kyai ye ne de ka kyerɛ wan se be hu ye mɔbɔ. Adom nyina ankra se de so obi ane ne din sa na so obi ane na asɛm. Ono wada sa chi abutu akodo mprempre bo afo na wagifo Nyankopɔn. Wasna mago akro ochecheku jansa bo afo Nyankopɔn din ni adaje. Ani ani akɔ Nyankopɔn so me ade sidie. Obi ane onyame no no. Dianko de kronchi ne wonse nyame yadwumfo. Oni adwumfo nyina mu nyansafo. Wo kata chipa ne yachafo. Wona wonso jakɔ aso ja horata. Na dianko nta mo ne kasire.
Asanka wodi da. Sra pa cha se be hu yemobo. Na pa boy ko hu mu. Na botaye si ani so a. Ye pa bia ade ama wa ama konkro ama wudin no. Na ye si da ama wudin no. Na asase ama wudin no. Awurade Yesu Kristo. Wona wa manane, wona wa Ghana. Ye adi asiamu. Awurade ka obi akoma. Na abere ne so a. Aye da wukuada no. Obi amfi na akoma pam. Na wa mapoa. Dia ne dia nya ye mpo no. Wo de kasima na wo yansankyerane. Awurade yansankyerane wo obi abra bom. Wona yansankyerane. Wona wo kasa ema ye yi. Go to free apatanum ampa ade ya sankyerane ade ba na wuntimi nye awurade kasa awurade kasa awurade kasa awurade kasa ne ya kasa wa se wa kyerɛ ne adwuma ne pampan so awurade ya adwuma ya si emen so nta anopa ensa adwuma ne da awurade hu ye mbɔ ye ba bia ne ya ba no suba nso de emma adwuma ne nyankoso bia no wasi ano amaye awurade ba hu ye mbɔ baka dwotofo ho baka difo ho baka sambakafo ho baka mpani ho baka kinkafo ho anaye ya ho nsankyerane wo Yesu dim ne yɛbɔ mpae adom ne nti amen. I'm sorry. Ishanka bradi da baby a wuti bia bonsam kese sha bradi enmonyam bradu se yebiti bradi asem asamwa ojawra asamwa enipa de ne ho to so a ade nyina diboa no na awie ni yie Ishanka bradi da Dibra asami ebai sisi wadwen ene wakoma na yemfa entie Awurade asem ene osofo a ofri kentunkro no ensane True Faith Church asori ona oshawo se osofo oyodifo oyose pakani ene ono na odi nyame asem bre yade nyina Pastor Emmanuel Tufo for some kasepa nyame ni pray ene di nyame asem ebre ti sabre die na yes amfan sembo enhia no kwai amen amen bon zambia mi shi senmonam
can what they are going to do. Moses in Yaman. Dear man, and dear swan, and any pabed, and the more.